Nyina man himano me say denchira entam ene yedi ewo denchira ti se wo se wonya denchira ni na wo ti denchira asase so na se wo nka denchira entam security for aban penifo me de dan mo one pass me ina me denchira hima me yi me ba ne de ti e meka no ena be me ama yensu asara me pese me di akonya me tumi bia ma no na me nka me di akonya enye ye aye crade boy onyo ba onu no di nkan tena akonya yi so oyo ba ina ne yemba nso omu di ye be chi ahwe nipa dodo a edimu nti dia na kire se chechire omu mpe ohi ana se ohime e dia na kire ende ye de nkrata ene ye de ko ye mfetuo enkumbio nkrata ne ye de ayedi adanti ena manria ba tan de bibi ni ye de ba e wo se pensen mu na wo hwe nipa kro na nso ni su se ye no kra me nananom a me ni omu ensumi minimo obia ni su me down me na mtia konya kese no so business counselor mo akasa mo asama mo de baaye no me nhwe nkan ye eniti se ohima no wono odi ohima dia omuma enko ebusuan fufuru enko bebi a omo no mo ya chemfo you know to tell you the truth modasofo enye ye denchirafo nyina na sebi mpreduasa ye denchirafo omo efri oduro ni mapaw ni krom yada mo nyina seseda mo kaye ho me yede nananom nsam ede bremo eneso so da fafra ya tena se yede nsam ne yede adusua ede ebremo na ene de yeba behwe no efa menua bemma sebi waka denchana nanom atena nkonwa eho asebi wone nsam twofo ye nhye wone nsam twofo didi nkomo na won ka denchira abakosam meda ya na meka mesese yebe te denchira eho asam a na ye nanantim jakari ne man ya obebo no wo fayi ase no eno nko a na yete eno nti na ewo menhyehyɛ yi mu sɛ yɛbɛpɛda na ke akɔ denkyira na yɛkɔ akɔsua denkyira so ho abakɔsɛm eno nti mehu sɛ me nua bɛma no de denkyira ho adesua ba abɔnten m'ani gye yie paa na nso so no ne nsɛm no mu no kamea yɛ sɛ asɛ na nka denkyira ni hɔ no manka asante tumi kura no nka asante enya na de to so bi wo nso no wɔ kasa sikadwa ɛyɛ denkyiradeɛ dwetekuduo ɛyɛ denkyiradeɛ sanso na musumuru enso so eye denkyiradeɛ ɛna na wo ka sɛ ɛko a de ayi na na adi nkra gyeman ko a mo ko ye no ɛyɛ na na kwadwa di nkra na sabe no na ɛyɛ denkyirahene no wono ne ku ɛyɛ sɛbi na na adi nkra gyeman ɛna de to so bi so no ka sɛ subin ɛne subin subrafo ɛne subatan wada sɛbi na yɛ denkyira na wada de no momio no nyina da denkyirada ena de twato krampo no ene se denkyirade hye wo mo wasante nyina no omo ba bebodwa bi a eye denkyira homecoming ama mo nyina ye den akofie ene nti na yatena se ye ba besua de yi nsem we nyina no amie ko sɛ de asɛm no sitie poten de me nua be ma ne ye ne mete ase esan se nana bo ampo nsem kra kɔ ye no emfie du ekɔ mfie du ba akonie eno nti ohene foforo ba ɛho hia sɛ yɛ mo bohu de ro mu adwen ba so na emom no sɛ ekɔ akɔba sɛ de ade ne ntie no wo de kɔto saa de a na sɛ yɛhwɛ so ne yɛyi ani a na ɛkame ayɛ sɛ de me nua bɛma ne ka no sɛ bɛyɛ no kwan no ɛno nti yɛatena sɛ ne de ebesua no ɛdɔɔso nti ka yɛ ho paa na ne de ebesua no ɛdɔɔso medin de maame Fauzia de edi kan no asante kokruye ne asante kakraka ɛyɛ a aba bepom saa bere mfie ha asane akyire ni enwu da na enwu nso da gese otwede ampo nyankopɔn aba no ye nyina afiri fayi ase ekon kese no a nana intim jakari sabi wasesa ne man bebo ne fayi ase no ɛna da ya na yɛdete denkyira sabi ne nsɛm anase yɛdete ne ho abakɔsɛm nana menua bɛma ne ka sɛ nana intim jakari ekon na no wo ba no wo fayi ase no sabi na nya ko ehu hia no enu nti na ọbaa na ọte ne baabi a no wodidi no waka asasem no ebra na wone black rasta wone ne hia ya no mo edi nkomo metie me yem hye me metie me yem hye me pa enu nti me yemfa ne ehwedi enti a na nantim jakari eba afayi ase kon no wo ba no na nye se opese se bi wode opem so ekoka no homa ne sa akwhye na ase biem da bi na nantim jakari kon no wo ba no na ye mienu die di kan ene se ne wofa wo bedi na ade
Nana Boampo nsɛm. Ɛsan sɛ na dankyira wotumi ni ntina. Na dankyira ɛmfa ne nuanom akamfo ne nyɛ hwehwehwehwehwe. No mfa ɔmo nyɛ hwee. Na wɔne saa bere na Dutch government na ɛwɔ hɔ. Ɛno nti na wɔne Dutch government na ɛbɔ. Na wei mu na sɛbi wɔkɔɔ Elimina. Na wɔbɛduru yɛ no. Ɛna na wɔn nso sɛ awuduru obi ama Nana Boampo nsɛm awuduru. Ɛno na edi sɛbi ɛma no de kra kɔɔ yɛ no. Ɛno nti awuduru no. Saa bere no na ɔmo de soboɔ no ɛbɔ Bosman. No na ɛyɛ ntamgyinafoɔ ɛde ɛma envoy na wɔwɔ sɛbi wɔno ɛwɔ azimu a na wɔdi ne dwuma ayɛ den ɛwɔ hɔ. Enti na sɛ akwa yɛ tan ɛkɔfa haw kɛseɛ paa ɛba bɛtɔ Dutchfoɔ no ɛne dankyirafoɔ no ntamu. Ɛno nti wɔn sa yɛ nhwehwɛmu no ɛna wɔn hu sɛ ɛyɛ opanyi bi a ne yɛfrɛ no anasɛ Oduro Jansamu ɛna dankyira mpanyinfoɔ no de soboɔ bɔɔ no sɛ wɔno ɛna sɛbi wɔma Nana Boampo nsɛm ɛyɛ awuduro ɛna wɔwuiɛ. Ɛno nti abrante no nso anasɛ Oduro ehu sɛ dankyiraman ne pɛ no dankyiraman no so de sɛbi sɛ wokɔkasa ti anasɛ wɔano tra panyin kura no tra ɔhene a yekum na ɛkɔkɔbɔ mpo sɛ yɛde soboɔ kɛseɛ sei ɛde ato so sɛ ɛnam so na ama ɔhene kɛseɛ ayɛ den afiri mu. Ɛno nti Oduro Jansamu hu saa no ɛna ɔno bu ne ketem rabasa ɛna odwaneyɛ. Odwaneyɛ no wɔde n'ani kyerɛ sɛbi ɛyɛ Asante. Ɔbaayɛ na ɔbɛbɔ ne ho adwa ɛwɔ Asante. Ɛno nti na ne ntim Jakari ne n'ani abere a na wɔhwehwɛ sɛbi Oduro Jansamu no wonya ne nteyɛ sɛ waba sɛbi ɛyɛ Asante. Ɛno nti wɔtonkra ɛde ma ɔpemso setu sɛ wɔma Oduro Jansamu nya den emra dankyira. Na ɔpemso so nim sɛ ɔma ne kɔ a ɛyɛ den obekuno. Saa bere ne nyinaa mu na Asante watwe mu Asante boaboa no ho na wɔmo ene dankyira de akɔkɔ. Ebra na nantim Jakari baayɛ no nso so no. Nneɛma na Asante de som no na ebi mu de sika futuro, ebi mu de ntwoma, ebi mu susu de gya, ebi mu de nkyene ɛna na ɔmo de som sɛbi ɛyɛ dankyira. Na nantim Jakari baayɛ no saa nneɛma ne nyinara de afi bia wɔn de kɔ no wɔsa bobɔ hom tansa ɛna de ma wɔn. Ɛno nti wɔn nyinaa yɛ wɔn adwen so wɔn ntwia. Nti de edi kan no na nantim Jakari ɛsoma na dwomfoɔ ɛne nananom mmienu kan ho ɛmo wɔn ba sɛ wɔn mmra mmɛgye nneɛma ne mfa nkɔ sɛ de ɛyɛ na afi bia wɔn yɛ no. Na wei wɔn ba ne nam adwenmopɔ ɛne sɛ de Asante siesie wɔn ayɛ wɔn adwen sɛ wɔn ntwia bi mu no. Wɔn duru sɛbi wɔn beduru wɔn ba no wɔn fa adunku ɛna afei nso so wɔn ɛde aba be ofa adunku na wɔba wɔbɛdi kan ofa adunku beebi a na wɔn wɔ no na wɔn wɔ Jakobu wɔn fi Jakobu famu hɔ no mo ba wɔn bɛfa adunku ansa na sɛbi wɔn aduru abontamu. Ɛno nti de ɛkɔɔ so ma de yesi na nam so nti a sɛ nnɛ wokɔ abontamu ahemfi a wobɛhu pampan na dwomfoɔ ɛde baba bɛgye ɔne ne nuanom ka ho no mo de baba bɛgye sika futuro de akɔ no ɛkaayɛ no wobɛhu no. Asante sɛbi ɔmo menu na ɔmo ka dwomfoɔ ho no ɔmo kun ɔmo hwieyɛ no ɛna ɔmo ɛsoma dwomfoɔ sɛ de wɔhu no wɔn kɔdi hu adanseɛ ɛmfa nkyerɛ na nantim Jakari. Ɛno nti dwomfoɔ kɔɔ yɛ wɔkɔbɔ amane hwieyɛ no wantena dankyira wo wɔsa da n'ani ba Asante a ɛnne ne dwomfoɔ wɔno na sɛbi wɔsom yewura. Ɛno nti na nantim Jakari hu saa no ɛna no ɛdane n'ani brɛ ɛsan sɛ ne nkoa nneɛma a wɔn de brɛ wɔn no watomu a obi ase wɔ ntwia de wɔsa soma wɔn so wɔn nsa mmara no wɔn asa kumbi wɔn kunkumbi ama baako nso aba bɛbɔ amane ɔbɔ amane wie wasan n'akyi aba ɛna de obedi na de yɛ no wɔfa Nana Boampo nsɛm susu no wɔn nso so ne wuo mu no yɛ kyerɛ sɛ yɛ awuduro na awuduro nso so adɔmɔ de so bo kɛseɛ bɔ no nso adwane nso aba Asante a ama sɛ bi ɔpem so nso agye ne de natena se. Ɛno nti ɔtonkra afe baako mfie mmienu mfie mmiɛnsa so ansa na nantim Jakari wɔde ani bere mu ba ne nyinaa mu no afe baako mu no ɔboa no ho so ɔba ne ba sɛ ɛko na wɔkɔ no obedi nkuku
boye efrefre na hemfo efrefre na konfo ne na difo akesefo nyina omu nyina nsem omo kan nyina na eye baako se na nentim jakare se sane man ba asante kon no a obedi nkuku enye nkuku keke obebɔ ne man asante beje denkyira asase nyinara ewia wobesa agye ne mu nipa nyinara aba abɛyɛ hɔ no asante dia enu nti na nya ko a eye nkwada ko denkyira so ne nim sɛ sabe no na denkyira man no eye man ya no wodene na waben so enu nti sɛ adifo bɛka kyerɛ wo sɛ ɔman a wote wo ho no wase no woden na wo bibia bi na wo man foforo afa ne yɛbɔ ase na yɛhyɛ wo ho nkom sɛ wo na ne bɛko a obedi wo so atwe wo nkrofo no won sase nyina aka wo ho a na nya konketwa enu nti sɛ mfie miensa no ɛna asante de siesie wo ho de boa wo ho a yesu a di kopem mo de nananom mo de mo nkwa bɔ afɔde no afenso yesu a na de obi bia ye no aye de ho adesua enso so ede abremu no enu nti bra na nantim jakari wosesa ne man a wo ba no na adwene mu ne nyina ne se nananom ayi ne mu a na se soro ne asase ayi no a wono de ne nimdie ne na hoode ne sadoma hoode no eno na nantim jakari wode ne ho to so eni nti wo ba ko ne nyina mu no de n'ani akyerɛ dunku esan se dunku ye ne nua ene dunku so tenete enu nti no na dunku ye denkyiraso ena no woyɛ asante to enti bebe na dunku te no edunku nie edunku ho ena sabi esubatan woda enu nti na nentim jakari wo pa ne nyina na asema wo ka ne se woduro dunku a obeda esan so wonim se woduro dunku a de woso wote ansa na sabi wato acha asante so no obenya ne nyina afi ne nua dunku ho nanso so woduro dunku no edunku ka kyerɛ ne se de asantefo ne sitie ne ntino wamma ne ho kwan ema ne nkotwemfa won so enu nti na nentim jakari ne nua dunku ene ne di kan konye edunku ene ntim jakari na nentim jakari ekon na ba komako ensia ne na etoso enum ne mu no saye no kwasam se nanka esubatan eda denkyirada meka menyin ne se enka sabi enka won na di semadi mfa nkyerɛ obiri konfo anoche sabre no obiri konfo ewo akoyima no wokoma da duanan ene subatan woda ekoda edi kyerɛ ne se edunku nye se de ntokwa ne si kono edunku adehye na se hye na ehye enu nti edunku nye ne nua bema baako no mfa ne meye amane na esubatan woda enye ne ma ema omo meka edunku ho sabre ne nyina emu no na subatan woda no onna denkyirada na emu no no woda asante da enu nti oyi ne man beboa ne de etoso nsia so no ena sebe omoko wie na sana nanantim jakari wotre ede abafe yase enu nti se enene na nyina wokɔ adunku a nanantim jakari ne sadoma be de akire no ne cha na ehye no eche ne gusu da adunku ahemfie sesi ameka se de etoso bi onu no so ekon no bra na o menua be ma na wo ka se na nanantim jakari tuwa no oto ware ena dwabenfo beto hye nso no ye nyina ya hwesi ni ahwa yenim se de kane no mu si kokon ye nkokon ne ntoa hu saa ne mo kokon no wie agye ahome enu nti bra nkra koye no dwaben ne di kan ansa na nanamu aka nyina heden eba enu nti na enye se kon no nanim ne nani abre pa esan se kon na yemie no se wani nkunimu a ne mayabo ena na nantim jakari nzuzo wanyo ba sebi obesesa ne man se wode ne man na asase nyina ekwakwakwache nenti no ekun ne mu de na ye nani bremu ti de edi kan enkom hye ba ye ne se nanantim jakari se sane man ebebɔ no ofe yiase a ede bakon no a de edi kan ne nsase nyinara asante beje de etoso bioso ne mu nipa nyinara omba ba ya asante beje wo nyina sa pepepepe nso na ye de esiye ena de etoso bioso so enu nti kon no na ye ni breko a na esanso ye nkom hye kon de etoso bionso ye sikedwa no de enimu wo mu ne se oman bia sebi ewo nakonya tuntum ene de wode kyekere eye ne man
senka asante ammoa ne ho amfansie ama asante ampetumia bi amfankura enya de san nanko betimi adi denkyira so nkonimu eno nti na asante wode abo ase dada na de wode abo ase no na eso sen eye denkyira ne kaseyem ne mfiti ase ne mpo no eno nti no de enimu ne se ne de yesua ne se bankamdwa sebi ena eye denkyira de a oman bie ne honom asabi na konya tuntum ye mienu oman bie konya tuntum ye baako na emom konya tuntum ne de keka ho bi no ekeka ho na emom na konya tuntum ne de eye baako pe enu nti no sikadwa sabi abanwa enye denkyirade ada esan se bohyimu no ebra obiri konfo akoto opemso awu akwamu ebra na buampo eye bra na ansa sesiriku sabi no mu nyina te ne nchen a ehu adi sem ba ye no ahenie ne ba ye no ehu akonya tumi wo mu no nyina adi sem ne nyina ba ye ekwan mo befa so ama no aba nyina ba ye enu nti na ye bohyimu ade enye denkyirade a abanwa amakwaw abanwa na nanom eye amamani amane na ebebeka aduanan po amanaba no omo kyir na nanom kyire koma aduanan omo hwieye no emu niema hodo na nanom ayeye no esan se yenkam asem nsinti no na doso ansana efiada no a sebi wasane na ni manyamu no na nanom nyina de omakonya tuntum baaye na won ka ne nyina bo mo hyeye na afenzo so de efiri soro baaye ne baaye na saa ayefe sebi akonya sebi abanwa baaye no ne tumi ewo mu no menu mieni de adansa se tumi ne wo mu anase nim ewo mu na ya na obete ne se ebi se yan bibie ne ho efiri soro baaye bi hu sebi wo hene ote akonya so no wo ka bibi se ya na mese afemo esan se de ne ye nimu no ye de amamamu som be kan ye ho ye twere konkron no ye wa ha ene ye de twere konkron baaye ne ye ka kere ye se twere konkron ne mu se ebre bi druye na komhyeni bi wo ho a ne ye frɛ no sabi Mose ebra na Mose ede Israelfo no etwa epo no na Pharaoh nso ne Sadom de akire no omuduru po ne mu no Mose ede ne poma kire nsuo ma po ne mu pa epai mienu mo fa mu koi ye gidi saa so na Mose ebra wo ko hia dan mu ho no ana sabi krofasafo no eye nyankomade wo mototo mo poma ne dane awowo nketo no Mose to ne de to ho ma ne dane kese ma ne memmene nketo ne nyina ha eno so ye ni ho nso ye gidi kuture na mu nso ne sa ka kire ye se ebra sabi na eno kadempo esa ka kire ye se Yona ebra ye otwedempo Yakobon soma no awanko no densu mene no ema ne koda densu yem ma densu de ne kohye po ase ewie ye no wasa yi ne ba befe no to nkonkon so na Yona gusu wo ne nkwa wanwu eno ye gidi ene de yekeka ho pi ye ka kire ye se Shadrach ene ne nuanom ebo mpa ye saa magya firi soro baaye eno ye gidi na ye ni ho eno ya amamamu de o yenso so ya gidi nenso so ye de a wotwede mponyankopon de amaye wa asase so han me ye o man Ghana yesikadwa asabi odifo kese baako a ono ene obiri konfo noche aye nyankomade ama sabi abanwa firi soro abade a yesi ene de yanyini onse ye ho omobo ba enso so na de ewo mu ne se obo ade abode ntimi hu nyansa da ense ne wobo ade otwede mponyankopon ne nyansa ne hu no mumu no sede wosi bo na de nyinara ye oman bia ne nyame otwede mponyankopon bode ma wo man no ene musuma wode kan ye ho eno te sede otwede mponyankopon bo osuo no ma ho tumi nyina ka omo ne nua ne abotan nyina no na ekire se sede onyankopon hyehye ne nema nyina ye eno nti abanwa sabi sikadwa enye denkyirade eda ena de etoso bio nso so na wo ka dwetekuduo ho asem dwetekuduo eye bodwesa ngo ede a se bodwesa ngo sabi eye denkyira menu denkyira na epanyi bodwesa ngo sabi denkyira na epanyini achim kotoku na ye menu ena bodwesa ngo ye mensa de a na eno no nkyere se
Bodwosan wo sɛbe ne tumi a ekura no no ɛyɛ denkyirade a bi asante ne bodwosan wo ɛko mpredodo sɛ mprenson a no mo nsanka bodwosan wo adu gyamfi ansa na sɛbe wo asante hene betena akyire na wo soma sɛbe debo so hene ɛma no yɛ den ɛkɔtena hɔ dan ne ho betwani ɛne o mudidi nkomo bɛfo madamfo ɛma o munya ne mugidi ansa na asante kɔsa ne ko agu no so ɛnyɛ sa na nete ɛne ti dwute kuduo sɛbe ɛnɛ denkyira tumi da ɛnte sa ɛna de ɛtoso bio no nsoso ɛsan sɛ wo nua no a no nkyɛ sɛ ne tumi a wɔde bɔ ne ho ban no sɛbe ɛyɛ wo dia da bi ɛnyɛ sa nete ɛna musumuru afuna no nsoso no na renwie ka sɛ ɛyɛ denkyirade a musumuru afuna na denkyirade a musumuru afuna ɛyɛ wɔ hene bi a na ɔwɔ kwabre ne yɛfɛ no kwabre ono gyamfi ɔno na kwabre nyinaa yɛ ne dia wɔno na musumuru afuna no ɛyɛ ne dia ne ba ɛne sakra wɔ no ɛno nti musumuru afuna no asante ne kɔɔ saa kon no ɛyɛ kwabre hene a na saa abrɛ ne yɛfɛ no ono adu gyamfi enti ono adu gyamfi ɛna asante ne kɔ akon ho a asante ɛgye musumuru afuna no nam so ma kwabre nyinaa ɛbɛka asante ho ɛno nti no saa bɛnza na asante kyekyekyere ne man ne nti no na baabi atumi wɔ bia no na asante kɔpɛ de bɛka no ho ɛno nti musumuru afuna no so ɛnyɛ denkyirade da ɛyɛ ono adu gyamfi a sɛbe no yɛ kwabre hene na ɔno na ɛyɛ ne dia ne mmom no ɛnyɛ denkyirade a na de ɛto so bio nso no ɛyɛ na sɛ yɛwɔ asante hene sɛbe wɔtena se na anim onyam mu a ɛyɛ na nabrafo pai no a ɔmo ka no wɔ ne mpa yɛ mu ne sɛ wɔkonkon maako aduokono ɛna ɔde tena ase de kyerɛ na santemai saa ɔko aduokono yɛ na nabrafo de pai no no ɛko ne nyinara no baabi atumi wɔ bia na ɔkɔhwiahwia yɛ ko gyegyegye saa tumi ne nyinaa ɛbɛka de wɔde abɔ aseɛ no ho ɛno nti asante pa wɔsisi yɛ no ɛdɔso nyansapo no dɔso wɔ mu ɛsan sɛ ɛyɛ nyamiama ɛyɛ nyamia bɔdeɛ ɛyɛ nyamia heni a otwe ne po Nyankopɔn ahyɛda ɔno ane nsa no ɛno nti musumuru afuna no ɛnyɛ denkyirade da ɛna de ɛto so bio so na menua ɛka ɛyɛ na na di nkrageman ko a ɛyɛ time ko no jama ko no bra na sɛbi ɔmo asante ɛne jama ehene na na kodwa di nkra ɛkɔ kon no na na kodwa di nkrageman ɛkɔ kon no na ebra abanwa baaye no ɛho adisɛm ne ho nsɛm a ɛtɛkyere ne sɛ obiri kɔmfɔ hyɛde to hɔ sɛ ɛma asante mma wo bebia ho kwan ɛma ɔmo akonya ɛsɛbi sikadwa foforo bia wo baabia wɔ sɛ wiase nyinara sikadwa yɛ baako pɛ ɛno ɛne sɛbi asante akonya tuntum ɛno nti ɛno na nam so kɔfa abakofi kon baaye no ɛbra asante te sɛ abakofi hen abakofi ɔhene abakofi sɛbi jama hene akwakoyɛ akonya tuntum no saa brɛ no na ɔsante hene na ne yere ɛwɔ sampa enti ɔno na bɛyi ni kuna sotire sɛ abakofi sɛbi ɔyɛ jama hene ayɛ sikadwa a ɛnam so ma asante ɛkɔsa na ɛkon de gu wɔn so ɛno n'akyi no na di nkrageman bɛdi adeɛ no wɔyɛ bi de edi kan ɛna sɛbi asante ɛne ne kɔkan no ɔde ba abɔkɔ ne ntoso mienu mu no ɛwɔ nipa keka no ɛsa kɔkeka sɛ wɔnyɛ bɛɛma nti na asante ba yɛ wɔdane ma no na ɔkɔyɛ ne mpire no so enti ɔkɔyɛ ne mpire no so asante te asante kɔnde no aboa no ho paa na waboa no ho asie enti kon no nyɛ konketoa saa brɛ no ɔsante hene bonso panyini wɔno wankɔ wankɔsrɛ denkyira sɛ denkyira mɛka no ho da bi saa brɛ na denkyira ka asante ho na denkyira som asante na denkyira som asante na denkyira sɛbi wɔnte ne ho nase a wodi ne kui da bi ɛbra asante ne denkyira kunya wɔgye ne nsa ase nyinaa mu no a sɛbi wɔkɔtena wɔ fin n'agya no ɛyɛ dunkwa no ɛhɔ no nana kodwo da kwa nana kodwo di nkra sɛbi no ɔne ne denkyira man yɛ den ɛte ɛno nti saa brɛ no na denkyira ɛsom asante ɛno nti bra wɔn ɛkɔ kon no ɛnyɛ nana kodwa di nkra ɛne kun jama hene nana kodwo edi nkra gyeman da bi ɛyɛ abɔdɔm hene ɛne kun nana kodwo edi nkra gyeman
okun no mo bedruye no eno kwa nam so ma abodom hene enya abaye ya abasobo ene de onya ka ho asabi wode ma ne wofa na won ba ye no esan se na dankyira sabi ne tumia ne wodida na dankyira mpese obebere no ho asede ahye obi bia sente no se somo obesoma sante no eho yawo eho yawo nti no ena sabi omo free time kon ne ba ye na obefa na konya tuntum a wode edwane edekọ odukwa de enti enam so ekofa sabi sewia ntam ba ye no na sewia damfo pa wone ne kon nakra na ene na nakwadwa dinkra eye denkyira hene eno nti sabre no omko time kon no na denkyira esoma sante na ade ya na wa asante so mu ma asante ahene danso ene se asante hu se wo hye nipa so a sabi dakoro wada ne su edi yeden ede kyerɛw na emom ti de ade asante ya ma na danso nyina ne se asante ne wo ku wie no odi usu a wode wo beka ne ho ede wo ye ne de aprekope enu nti na ya na yeta aka se sa asante de wo ba be ye ne nua aprekope asante enkai bebia wo firi a wo ba ye na emom se ye ka me nyina yete ase de sa bre na denkyira esoma asante enu nti na ehu se nei denkyira ewa henkrom yenu no enye bibie ntira de atoso biewu no nsoso no na ye hwe na wo ka eye atwomafo ka atwomafo a eye na de enti aye ne nananom sebi eye sebi se ye ben nananom ne ene omu di nkoma na se yesua omu ho abakosem a won ka won kire ne se omu kire sebi asante tumi asante wo enkom sha ye hye ye be mu ewo denkyira eman ne so se den asante beje denkyira de hye nyinara edi no edi won nyina ba be ya asante de no enu nti na ya na ye ka bebi omu nyina afiri ne ehu eko ahodo asante kon ye no ti asante tumira no akire sie kura otumire ne ye den edi efiri mu na wo ka twoma wo se twoma hene sebi wo ye boni bi ena wode efiri honum bae se ye ka na se ye ka twomafo no a on se ya na ye ka se anuanom no mo ye miensa ye ka to ase na ya ka twom ne ya ka twoma na afensu ya ka boko na so no kwasam ne se eya na wo kire mu a wo refi se wo hene kase a sebi no wo denkyana na nka ye na oye to na ye to ase o enu nte to ase na di kan soma sebi ne nua ketwa boko se wo mra no mehwe se na wo mra no mehwe se na damfo opemso osim no wa ba bedru oba ye na ye che ne de ne ka oba ye obedru na kradware so mo koso na ja ye de ne be ka ho e na obeye kradware na obeka ya ansa na ne nua panyi ne ba ansa na ne nua panyi benya ba bitina ye no oto nsa so de fe ne nua eye twoma mo no so ba ye enu nti na twomafo no na boni bie no mo to mo ho no mase no mo ado mo pem no mo dom no mo de ba ye ohun no mo to mo ho no mase a se be mo ado mo pem no mo de ye de ede baye na omo baye nso ye ma omo ba bitina ye ma omo nsase ko awoduru biara omo koye bia no so osante hene hwetira omo nyina ahye mu ye den ede ma won ene wo hwe nananom bia omo ebi mu won nsase ebi mu won nsase ebi mu ewo nkuro be aduonum ebi mu de ye aduanan ebi mu de ye aduasa ebi mu de ye aduonu ebi mu so de ye eyedu ene ebi mu so de ye eyedunum omo nyina tete omo asem omo nyina tete omo ahye mu a sebe omo te asantete ena na yenuanom so ka se tafo eye denkyira da bi tafo nye denkyira tafo enye denkyira da edi enti na me ka sa tafo eye agona enna denkyira so eye agona piesie se denkyira ye agona piesie dia na eno nkyira se ne nua agona ni sabi otene ba bia na kyese na sa se oteso no eye ne dia da bi enye sa se wo firi kan a eno na nkyerɛ sɛ wo nuanom asabi omo nyina bedi wachi no omo mu ade nyina eye wodia sabi so sabi aku a sɛde denkyira bojemu ankasa no ne nua ene bojemu ankasa no omo ye miensa bojesango ene sabi achim kutuku nanso so no denkyira nutumi sɛ ade ye bojesango dia no obetim de tumi ha akofa sɛ me no nya ye bojemu ade ntima ba befa wade da bi amani mu no ente sa bo ye bojemu de nanso so obi edi ne hene obi edi ne kui obi nna bi
edru bibia ne nyina ye behia amane kwan so ne ye ne sɛ de esitie ne de ato hɔ de eto so bi no so no sɛ agonani na mu nyina mo yɛ agonum abusua mu no mu nyina mo yɛ abusua korɔ esan sɛ wo na ofiri kan sɛ mo maka nyina yɛ den eba na so no nkyerɛ sɛ bebi wote no sɛ bi wote sɛ de yɛ ana yehunu no yehunu sɛ ebra da se bro se bonsu ekra koye no yehunu sɛ wɔn na yɛ bretu piesie yehunu sɛ nananom sɛ bi bretufo ne nyina aba ma no yɛ fɛ yehunu akuapem mampon a wɔne mampon wɔn nyina sɛ bi ɔmomra ne yɛ bakɔ nanso so no akuapem mampon wɔte akuapem henete ɛna mampon so ɛte asantete boje mu do mu nyina baba be hia yɛ ɔm bibia bom no mu wie di a obi akɔ ne baabi sana hene ne te san so san sɛ hwɛ asonafo no nso a yɛ hwɛ sɛ bi ɔkye hene ɛna yɛ sɛ bi asona piesie nanso so ɔkye hene amane mu no wontimi ensɔre emma ontimi nsɔre no wonka nkyerɛ manso nkwanta wonka nkyerɛ ofenso na wonka nkyerɛ sɛ bi bepɔ so sɛ mena me free kanti no mu ade nyina yɛ media da bi boje mu no abusua famu no amane mu yɛ bibia onyina to nsa frɛ wɔn ho nanso so obi ate de wɔte ofenso manso nkwanta ene sɛ bi bepɔ so mu nyina te asantete ɛna sɛ bi wonua piesie ɛyɛ wɔkye hene ɔno so te ne te ɛno de sɛ wonua ne obi ɛno nkyerɛ sɛ bi wɔte amane mu no ɛyɛ sei ne te ɛna de eto so bi so no na me nua be me ka sɛ ɔmba bɛyɛ program bi na ɛkon na ɔna ɛwɔ sɛ nko mo kon no ɛyɛ December sɛ de nkyerɛ ɛyɛ asante kon no ɔmo de kɔ no emu nipa nyina yɛ de nkyerɛ de bi na nanom nya ba na enya gye wotumu na wotena se na wodi kan kantam ne wie a omu ade nyinara ɛyɛ sɛ beebi a wote ne dia ebe afemu ani ɛna sɛ bi sɛ mo baba ya mo nyina de nkyerafo mo asante nyina bafie ɛnyɛ saa nete ɛsan sɛ de nkyerahema nana ayensu asara be afemu ani asɛ afimu ɛna sɛ bi so sɛ bi nya do yehu sɛ wone de nkyeraman nyina ahyia na yɛ nibremu paa o na yɛ nibremu ɛna nana ayensu asara de nkyerahema wone natena nkonwa nyina hyiaye sada no na yɛ adewu enim sɛ adewu nso de akamamu no ade nananom sɛ bi omu frɛ fufuo ne sika nanso na enam sɛ yɛ ni bremu de ma de nkyerman ni ntino de nkyerman ni frɛ kuntunkun fo nyina man hema no me se denkyira entam ene yedi e wo denkyira ti sɛ wo se wonya denkyirani na wo ti denkyira asase so na sɛ wo nka denkyira entam security for aban panifo me de dan mo one pass me ina me denkyira hema me yi me ba ne de tie meka no ena ebe me ama yensu asara me pete me di akonya me tumi mbie ma no na me nka me di akonya enya ye aye crowd boy onyo ba ono no di nkan tena akonya yi so oyo ba ena ne yemba nso mu di ye be chia hwe nipa dodo a edimu nti dia na kire se chichire omo mpe ohi ana se ohime e dia na kire ende ye de nkrata ene ye de ko ye mfetuo enkumbio nkrata ne ye de ye di adanti ena manria ba tan de bibi ni ye de ba e wo se pensen mu na wo hwe nipa kro na nso ni su se ye no kra me nananom a me ni omo ensumi minimo bia ni su me down me nam tia konya kese no so business counselor mo akasa mo asama mo de baaye no me nhwe nkan ye aniti se ohima no wono odi ohima dia omuma enko ebusua foforo omum enko beebi a omo no mo ya chemfo you know to tell you the truth modasofo enye ye denkyirafo nyina na sabi mpreduasa ye denkyirafo omo efri oduro ni mapaw ni krom na yemba de jokwa ha na nsem bi ewo ho saa na ewo se ubusa ukom na ubusa ansa na wobua itina me pese mi ye we mi ti asem ni ye na
asem no ba ya ma me papa me papa teacher nana ne papa nana kodwa ana ono no ye tumentu hene ewo dominase ensem no mo kan na ebo me nana ni din se nana kodwa ana tumentu hene ai ya bebo enam se na monim se papa no oye me papa obo hoi ena mu bo ni din no iti ensem na kwakoye ensem ni bebre sem papa ati asekura nka bibusa no ya ti ase no obia anti ase so therefore mpa ina na oti ase nka mebusa no iti moda so asem no na wo bebi ekwan da iti mama omo aba omo sem ni nyina matwro me di asem a metwro me ma witnesses eba ye ko traditional counselor mo kasa mo asem a mo de baaye no me nhwe nkan ye aniti se ohima no wono odi ohima dia omo ma enko ebusia fufuru omo enko bebi a omo no mo ya chemfo. You know, to tell you the truth, mother so for enye ye dentrafo nyina na sebi prediasa ye dentrafo omo efri oduro ni mapaw ni krom esumeja iti sabe omo nya chemfo eda dentra hini nara eno o chiche no ose emra no mo mesemase iti so omo ye sumeja fo no mo nya chemfo a adentina mude ohima akonya no yade ama sumeja fo no na ohene de no mpesa mude koma achem because mu se mu ya chemfo sane ye no eye force sane ye na na mibusa mo na nanu mo amwa ha mibusa mo chese omo ya ne so omo de omo ya chemfo enu nti se wo se omo asekura mpo a wo ya chimini na ensem bi esere kwa dukwa he ya na wo me dukwa he ya na minyi ya me ko school nyina me da ho wo dukwa he ya minim wa se hene papa ko jobe ehure lawyer said unim no papa doctor omuni anti opposite iti wa se hene efie ho na no ote ye no nyina and na wa se hene se oya chimini ena wudi ade wo de nchem wo ye ogunani because say wo ni fan division ti wa kan che wo nko fo se wo ya chimini how eye den papa doctor papa ko jobe ehure sabra ni e fra metiase minimum pa ko jodonko papa ko jodonko iti eye den ene ne be ehure no ye ni nickname papa ko jodonko iti eye den na nde de wo se wo ya chimni ogunani minimum pa na se wo se nipa no wo ni fe kutura wo tu kwa ya chimni a whole lot of things are omo pese omo eye say ye pese change the entire history no I don't say also change the entire history mo amonhwe dentra for ebi ni kumase en career for mo ye dentra for wan fie genjene kraso omo ye dentra for tafo kumase omo ye dentra for omo ka dentra ntama na omo ka otumfo ntam iti ada na wo de so sabe wo ya achiminia me fan se ochehini edi ni festival obetumi akọ na wo te dentra sase so na wo de wo se dentra entam efi ada ni dentra man no wo de wo nka bi na wo de obeka be ma wukuo lawyer asia ne san what bi pen dentra for Como ya muni munu su benti munti asem na na eka no
Sadie, denchira for ye chichireno. So what shall ye denchira? Aya adonti dia swa. Omunchi efi. Take mine. And to omu baba betan denchira asase so say omu kan eguro champim dua kwa nintam. Ewo denchira. Enu ti se wo ye fekutre. Na wo ti denchira asase so. Na wo nka fiada ni denchira mana sa wo ka se wo dia wo wontam. Na wo ntam ani ba ma wuku a me soso so ana ma me soso so. Me soso so ana ma me soso so. Enu ti nana no me ka tra mo. Ensempo enan e na omo de betu menim. Ni fahene a na nebu amponsem kra koya na wono act as acting president e de ma Denkyira Traditional Council no a wosa eye fakutire e de ma ne fafaku no abakosemu no ne nchia nkasa ene ochememu enu nti sesei no na ni fahene wo Denkyira sesei wo mfa Denkyira ntam enya hwe sesei no ayi wo chehene ntam na sabi wo de beye ne bibia wote Denkyira sase so na enso so no obakwakosom eye achem esanse honom ene ofiri esanse ye chiri kokwa ye ni ne maninti no na amane mu nso so ente saa ninti no wo baaye no ne suma wo besum Denkyira no ene nanam suma Denkyira bo esabi omo hye nanim onye mo de hye no no ena wontimi metena baabi na wonfa wura wonfa obi ntam foforo na wonfa enye adwuma eno nti nananom hye se opese wode ochehene ntam na ye adwuma de a na wo besum wo chehene de a ene wonyan wo de edikan no omo atwena konya sensen ho de etoso bio no so omo betwene ho na se ye betu na anesa bi esanse se sidi a na kire se wato ono anentam esanse wo ka se wo swai no wo ka se won nane na chi anase won fa nso nyina nanumu enkasa nkire Denkyira man ne da ada obaye hwe oti hwehwe wo che no sada no wato ne ntam nti amane mu no na ni fahene eto ne ntam enu temi busa se akaman ne hyehye ne dodo nara eyepe nti de me sesre busa ne se ade ye chiwade wo Denkyira mamu enam so ema ade na ahema ne natena ene Denkyira man nyina tutu kuntunkuni ede ka asasem hia kasie sei no na kire se ye busudie enti me busa se ade ye busudie wo Denkyira asante de ye de ya e busudie kro no a eye busudie kro no a esanza nananom ba enyo mu nyina ate asantete enu nti omunye omumu no made nyinara eye asante de a enye Denkyira de bi mu enu nti se ye katumi pa de a nananom munim be ya adwense ye katumi de a asante ne Denkyira asante ne dikan ene ye hwesa abre nso so a ne nkobaye mienu ne nkobaye mprenu yimu a na ne mfiti ase ne mpo a no wo ba wo ba ase ne mpo no Denkyira mo hwe kwan asabi wode mo fa so no wasa akwa ababi mu ene mo ahwe ne ya kakra no aka no ebeko esanse ba waba no wo dere wonnam seja ne tumi no ano ye densen kane no minim se de meken wonim de meken eye no kwasem esanse na nabu amponsem ko ye mfie no mu emu awa kakra eno nti mu ye hu dede se de be ya edomani beba ho na bre no so a wo nyina aba no efe na de mebusa ne se bebia Denkyira gina sesie ense ekura Denkyira mu yi mu no de emu ken ekwan beda ho sa eya adusua eno nti no saa nieme nyina na ye de ho adusua ba ne kire se sekadwa enye Denkyira de da dwetekudu enye Denkyira de da sanso so ena busumuru afuna enye Denkyira de da ye ka fronton from na enye fronton from nye Denkyira de o fronton from opem so ogunya fronton from opem so ba isa brenu mu no natafo ene de na so matafo kra de na so matafo ntamba aye no
eye se bitafo hene efrontom from na wo hene kese na ohene kese na atala from na sabi wokwa etra ye wokwa tra ko eye afam place ho no mini na emu no na wo ha kwa mai kumawu ene wo wo ho no nyina enam so mo nyina ka ho bo mu se kun no se de atala from wo sitie no yo wo benfo a wa ben no so mo nyina nka mo amomu a eno sa kun no eye kumawu kwa mai tafo atebu ena wo nyina akɔka ho bia wo mo kɔkɔn no atala from kun ni mu no ena sɛbe wo mo kun wieye no enema obi anya de kɔ fie no tafo enya ntahara ene fronton from ena eno nenam so sa kun na chi no nenam so ma atebu enya ne mobro no kuma osu nya ne de ena sɛbe eye kwa ama so enya ne de eno nti no ye ka fronton from a sɛbe son sɛbe ku a enye denchirade anam denchira so na pa ne mo hwenam tafo so ena sɛbe eno na oba na obaburu mu a sɛ nani ha ne werɛho a na ameye sisu ama no nani gi a na ameye sisu ama no eno ne dede a na oye no ena obopinso so ma ye me beka jen sɛ wonfa fronton from ne mra na so wonfa ma enam so a ombesa na ekon ne yeden edigu ne so sa kon ne mu no a won hwie no a wo mu dwa ye hwɛ sɛ mo hwɛ sɛ na koma ye mienu a yesen no eno na edeta fontam bae eno ena edeta fontam bae eni nti wadama ene hanom na yesre ne yede adesua no ede asie megedi yese sɛ de mesua no gide sɛ yenso so ye nyina yesua de abom na nanom abakoso mu nkyere mu no de yese ya yetena se ne ye kaka ye ho sɛ de be ye be hu sɛ de nanom tumi no esi ete tumi ne de bi wo mu na mo menkan hu sɛ tumi ne de ye ba akopɛ ono anu osanta hene na ye ka de woyi wo man ne timusu de a wo ye ba akopɛ sanka o man ye ni nka afibia ye ni o man timusu a ko man na keni wo nka o man no enkeni ho eni nto nye denkyira hene ene yi o man ne timusu na emo ndo yi o man ne timusu no eye de tumi abedi ni honomo emfia hasane e kire no ona sebi oyi o man ne timusu ono na afibiara oyi o man ne timusu ebepem nne eye sa na tie medin ede ma mefoze otwede mpo nyankopon ya adoma ebihia makram